Leviticus ti aduonu. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, ka kyerɛ Israelfo no sɛ, obiara ofiri Israelfo ana ahɔho a wabɛtena Israel mu a ɔde ne mamu bi ma Molek no, kum na wonku no. Asase no sofo nsi no abo. Na me nso mema m'ani asa onipa no, na metwa no afiri ne mamu atwene. Efiri sɛ ɔde ne mamu bi ama Molek de agu me kronkron bia no ho fi. Na wɔhura me din kronkron no ho. Na sɛ wɔde ne mamu bi ma Molek na asase no sofo no bu wɔn ani gu saa onipa no so. Na wɔnku no a, me die, mema m'ani asa onipa no ne n'abusua. Na metwa wɔn ne wɔn a wodi n'akyiri adwamammɔ kwan soɔ na wodi Molek akyiri bɔ adwaman no nyinaa afiri wɔn man mu agu. Na ɔkra a wɔdane ne ho kɔ adibisafoɔ anaa adonsifoɔ nkyɛn kodi wɔn akyiri adwamammɔ kwan soɔ no, mema m'ani asa saa ɔkra no, na metwa no afiri ne man mu atwene. Enti monte mo ho na monyɛ kronkron, na mene Awurade mo Nyankopɔn. Na muni m'ahyɛdeɛ so na monyɔ, mene Awurade a wɔyɛ mo kronkron no. Sɛ obiara dome n'agya anaa ne na kum na wonku no, wadome n'agya ne na, ne mogya gu n'atifi. Ɔbarima a ɔfa ɔbarima bɛyire na wɔne ne yɔnko yere sɛe awadeɛ no, kum na wonku ɔbarima ne ɔbaa waresɛefoɔ no. Na ɔbarima a wɔne n'agya yere da no, wayi n'agya adagya so, kum na wonkum wɔn baanu nyinaa, wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a wɔne n'ase a wɔyɛ ne ba yere da no, kum na wonkum wɔn baanu nyinaa, wɔayɛ akyiwadeɛ, wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a wɔne ɔbarima bi da ɔbaa na no, wɔn baanu ayɛ akyiwadeɛ, kum na wonkum wɔn, wɔn mogya gu wɔn atifi. Sɛ ɔbarima bi fa ɔbaa ne na nyinaa a, ɛyɛ abusudeɛ. Ɔmfa wogya nhye ɔno ne wɔn nyinaa, na abusudeɛ antena mo mu. Na ɔbarima a wɔne aboa bi da no, kum na wonku no, na aboa no nso, monku no. Na ɔbaa a ɔkɔ aboa biara hɔ kɔda hɔ ma no no, kum ɔbaa no ne aboa no, kum na wonku wɔn, wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a ɔfa ne nuabaa a ɔyɛ n'agya ba anaa ne na ba na ohunu n'adagya na ɔbaa no nso hunu n'adagya no, ɛyɛ animguasedeɛ. Na ɔntwitwa wɔn wu, wɔn mma anim. Wayi ne nuabaa adagya so, ɔnsoa ne musuo. Na ɔbarima a ɔne ɔbrafoɔ da na woyi n'adagya soɔ na wobue n'abura no, na ɔno nso yi ne mogya abura soɔ no, ɔntwitwa wɔn baanu nyinaa mfiri wɔn man mu. Na enyi wo ne nuabaa anaa wagya nuabaa adagya so, efiri sɛ wɔyi ne mogya adagya so, ɔnsoa wɔn musuo. Na ɔbarima a wɔne n'agya nua yere da, wayi n'agya nua adagya so, ɔnsoa wɔn bɔne, ɔrenwoma no wɔ mu. Na obi fa ne nua yere ware a, ɛyɛ ade a ɛho nteɛ, wayi ne nua adagya so, ɔrennya wo ba. Enti muni m'ahyɛdeɛ nyinaa ne m'atemmudeɛ nyinaa so na monyɔ. Na asase a mede mo rekɔ akɔtena soɔ no amfi mo amu. Na momfa aman a merebetu wɔ mo anim ho ahyɛdeɛ so. Na wayɔ yeinom nyinaa na wɔn ho ayɛ me nwunu. Na mese mo sɛ, mo na muni wɔn asase soɔ. Na mede me ma mo sɛ momfa asase a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ no. Mene Awurade mo Nyankopɔn a mayi mo afiri amanaman mu no. Na mompae asase so mmoa a wɔn ho teɛ ne wɔn a wɔn ho nteɛ mu, ne nnomaa a wɔn ho nteɛ ne wɔn a wɔn ho teɛ mu. Na moamfa asase so mmoa ne nnomaa ne adeɛ biara a ɛwi afɛ mu a, mapae mu mama mo sɛ ɛho nteɛ no amu mo kra ho fi. Na monyɛ kronkron ma me, efiri sɛ me Awurade meyɛ kronkron. Na mayi mo afiri aman mu sɛ mommɛyɛ me deɛ. Na ɔbarima anaa ɔbaa adibisa anaa akɔm honhom wɔ ne mu no, kum na wonku wɔn, wonsi wɔn aboɔ, wɔn mogya gu wɔn atifi.